Wadaroma ahinyere abusuapan a ofre Abuja ade beto minuapan na nasama hene se Abuja hene abudua tie ma yato yensa frɛ na Abuja hene ye frɛ no na abusuapan ni akyire mu se ɔse obi a ɔmpɛ n'asɛm ɔyɛ abusuani ɔmpɛ n'asɛm a asɛm a ɔbɛka ɔmfa anya adwuma no abosom ne nananom ne sikadwa nkum wɔn afei nso so ɔhema nso so aheyere nso so wɔhyɛ n'afe afei nso so mmɔɔma ne ntɔmɔ deɛ ɛbɛtɔ yɛwura ne nuapanyin Nana Saman no ɛna yɛfrɛ Nana Abuja na ɛkasa ne ne nya mu ɛnoa mu na ɔno ara maame nua ɛyɛ abusuapanyin nua baako wuyɛ no na ɛsɛ ɔba bɛbɔ yɛn Nana Saman na mane wa mɛbɔ ɛna ofiri akyire eko dii na awɔtwe da ɛna Nana Saman bisa abusuapanyin sɛ wogye di sɛ ɛno na aku no ɛna ɔse ane na ɔse sɛ wogye di sɛ ɛno na aku no deɛ ɛgye nti na wusa ho na wotumi kɔdi na awɔtwe da ɛno nti amanneɛ yɛmane twa adwan ɛwɔ mu sɛ a wɔn agye atom sɛ ɛyɛ sikadwa akum ɔno maame no nti ɛyɛ amaninya deɛ ɛbɛ asa no ne yɛtɔm a Nana Abuja hene ɛna Nana Abuja hene se ɔno deɛ wɔnim sɛ ɛnyɛ duabɔ ɛna dabi yɛhwehwɛ mu a ɔsɛ ɔmu odua yɛhwehwɛ mu a ne yɛsɛ dabi na Abuja hene sɛ wobie wɔ ano kaa saa deɛ ɛne ɛno nso so ɛyɛ duabɔ nti yɛma ɔno nso so nya amane ne ɔtwa mu dwan deɛ ɛwɔ mu a bɛyɛ bosome ɛna ahenyerɛ soso saa de bɛtɔ me nuapanyin Nana Saman hene sɛ ɛyɛ ne hyɛsɛ dwa a sɛ bi ne wura ɛde no bɔɔ n'atenaseɛ Nana Abuja hene asan abubu sɛsɛ dwa no atwitwam koraa deɛ mmerɛ ɛbaa saa no ɛna ɔde bɛtoo Nana Saman ne gyasefoɔ no ɛbaa nso so ne baafo kantankakyi ne gyasefoɔ wɔ hɔ deɛ ma yɛfrɛ Nana Abuja hene ɛne yɛde too n'anim a ɔse ɔni ho asɛm biara ka wɔ yɛnim saa ma hene pa ɔmfa nkɔka deɛ ɛwɔ hɔ dadada na me nuapanyin ka kyerɛ sɛ me na woka saa na ɔse ɛna kantankakyi sɛ ɔni baabi a wogyina ne saa ma hene deɛ ɔka asɛm no sɛ woyɛ saa deɛ baafo kantankakyi ɛyɛ saa ɛno nso so sɛ baabi sɛ bɛnya adɔ ɛno nti na baafoɔ no yɛ nyinaa hɔ no no so wɔtwi fa yɛ so ɛdeɛ ɛwɔ Abuja Fafidien ma Abuja. David Andrew, Abuja penny na wɔka Abuja na nkanya sa amabusa no. Abuja Fafidien ma Abuja. Usopeni bodi na kadi yesu ina. Mene kodwaji aseni ya busua oheyere Abuja nti tibi enya be bitie ewa Abuja. Na sania isi etie ni sɛdeɛ ayaja na webasa akyiri mu mesre na nanu na makyire mu yi sɛdeɛ isi ba ya ankasa te mesre na nanu mɛkɔ makyi kakra bamkyɛw na nanu mu anim yɛwura kyeame emra nyame adom yɛwura agye Emra yɛwura ne yere nti wɔgye Nana Abuja hene to mu sɛ ɛba na ɔma akwan ma ne si biribi kyerɛ no na ne sɛ nti ɛde biribia ɛhyɛ ne nsa no ɛyɛ fɛfɛɛfɛ ɛwɔ ne hyɛseɛ mu mu wosu mmienu bɛbɛɛpɛ na sɛbe temamu niba ɛwɔ kuro no mu na asasesɛm ɛwɔ hɔ no ɛsɔre na ɛsɔre no sɛdeɛ na asɛm no ne ka su ɛsitie na mpanimfoɔ kakra a wɔmatwa Nana Abuja ho ne ho ahyia ɛdane asɛm no ani no na ha ɔhene firi sɛ onim asɛm no mu asɛm no baa yansa Nana Abuja hene wɔba bɛdi adeɛ nti na nka ɔhene yere ɛpɛ sɛ nka wɔwura asɛm no mu na nka ɔtene nea ɛkyia no mmerɛ a ɔyɛ krado na wɔte sii mu no ɛma Nana Abuja hene abufuw ne maame ɛma sɛbe ɔto hyɛ no so ɛma edwom yɛyere no ɛma nkapo a egugu ne nsa nyinaa ɛtete a ɛno nso so nyame a mɔyɛ a kyɛkyɛ nka etuo ebesum ɛwɔ mu ɛma yɛde ne kɔhyɛ dɛm yɛde ɔhene de soso ɛkɔhyɛ dɛm ho asɛm yi edidi mu saa ɛna sɛbe ɛkɔ
ɔtɔ awie no na ayɛ sɛ deɛ ɛkɔ so biara no ɛyɛ nana wɔ wia hene no wɔne ne maame ne ntam no ɛwo ɛkɔɔ so saa ɛma asɛm no ɛbɛpie yɛwura anim ha baako mmienu ne mmiɛnsa soɔ ɛna yɛwura ɛyi nkabɔmu dwan ɛde hyena pantu ɛka ho sɛ wɔn mu nyinaa ɛyɛ adeɛ baako wɔne ne maame ni na yɛn nyinaa di tia ɛbaako so nti ɛnsɛ sɛ ntitimu ɛne mɛnti ho ase mmantu saa ɛde ba na wɔnim ne yere ne saa nti wɔma yɛn nyinaa saa nkabɔmu dwan no ɛma saa paa no so nti efiri amanɔne ɛbɛka ho ɛma yɛn nyinaa yɛdi saa nkabɔmu dwan no ɛka ho bom ɛma nana wɔ wia hene koraa ɛkum odwan okum nantwie nananom okum nantwie ɛde ka ho ɛboa ɛma adwumadie no nyinaa ɛyɛ fɛfɛɛfɛ yɛde awieɛ no yɛwura ɛhyɛmu kana sɛ ne yere ɛnhwɛ na nkrataa bi a abɛdi ne hɔ biara ɛfiri sɛ ɔbɛtena sɛbe nananom adwa so na wɔn a wɔtwa wɔn kɔ nyinaa nkrataa no wɔn mmɔ ne nyinaa akyi ne layout a wɔyɛ nyinaa wɔn fama nana abuabugya ɛhene wɔde ne nyinaa ɔyɛ ne saa ɛde ma nana abuabugya ɛhene mmerɛ nana abuabugya ɛhene ɛnsaka saa nneɛma wɔ ɛsɛ nyinaa no nananom anim nsakraeɛ kɛseɛ ɛbaaya me a sɛbe medi agyinamu na menim sɛdeɛ na ositeɛ a ɛnti sɛ nanso sɛbe me sɛ ɔhene yere ɛpɛ akyɛw ma yɛgye ne tom na afei ayɛ den ɛde ama me sɛ yɛbɛtumi asɔ ano na sekyerɛ ne sɛ ɛkɔwie sɛ afei deɛ wɔma yɛhunu yie sɛ ne kasaa mu ne ne yɛwɔ nyinaa a wɔda ne die no ɛkyerɛ sɛ kuro no yɛwura ɛde ahyɛ ne nsa a ɔne obiara ɛmu mu hye ɛnso na yɛwura aka ɛde me nuama no mmiɛnsa a ɔhene yere ɛyɛ ne maame a ɔde no bɛdi adeɛ ne ka ho sɛ ɔwɔ mu nyinaa ɛhyɛ ne nsa wɔnkɔ na wɔnkɔ mmara mfa amanneɛ mɛbɔ ne maame na deɛ akɔ so biara titiri mpo ne nkrataa a afa ne maame nsɛm biara wɔnhwɛ na sɛbisɛbi wɔntoatoa na wɔnhyɛ aseɛ nso so ɛmfiri hɔ no ɛde ɛkɔ saa adwumadie no mu biara no na Abuabugya hene bɛduru Abuabugya no wɔse asɛm no yɛka no manhyia na yɛanka no Abuabugya nti wɔyɛ Abuabugya hene deɛ saa tumi no ɛyɛ ne deɛ nti kuro no abɔntene na afikyire nyinaa ne deɛ sɛ ne maame ni mu a ne deɛ ɛne kenkaase nti sɛbi ɔhene yi kuro ne kenkaase nti wɔnkɔ kenkaase asɛm emu ɛyɛ yɛn nyinaa ɛwerɛm a yɛnteɛ ho ase baabiara nananom afei ɛkɔbaa sɛ yɛnni yie sɛ wɔka no wɔ n'ano na bi a sɛbi ɛnyɛ n'apoma mu a ɔde bɛyɛ adwuma afei yɛnkɔhwɛ a na afei wɔayɛ allocation wɔyɛ allocation a ɛyɛ wɔn nko ara ne din ɛne egya ase wɔhene din ɛnka ho ɛnyɛ sɛ ɛyi saa asɛm a wɔka ne saa wɔ n'ani sɛ na yɛnim sɛ ɔdi agorɔ sɛ na asɛm paa ampa allocation no ɔno nko ara na ɛsan ɛna gyaase so ɛsan ɛma gyaase ɛsan yaa ɛsan kɔdu 25 gyaase sɛ du 25 no na gyaase baad hɔ ɛbɛnyɛ no ɛtena aseɛ sɛ wasan 25 blocks nanso onya ahwimfiri wɔde ntɔkwa ɛbaa wɔn mmienu ntam ma na obi ahene bufu sɛ wɔma ne nsa bio nti gyaase no ɔnsɔre nkɔ efiri hɔ ɔkɔ nananom wɔnim na Abuabugya hene ɔno a na ɛsan ɔno ne dino no wasan gyaase susu din yɛ minua panyin na Abuabugya hene watea me koraa dam ase sɛ animuonyam a mahyɛ no wɔda yɛ nyinaa ase na ɔno koraa na akyi animuonyam no ɛkɛseɛ nti na mede yie sɛ sɛbe biribiara awie ɛwɔ asomdwie mu nti ɛno ɛyɛ 31st up to 5th January asɛm na mehu kɛ nana nti on the 9th a ɛyɛ kwasiada 2025 a ɛyɛ February ɛna ɔhene yere ɛnam sɛ yɛyi no afiri Abuabugya hɔ ɛde tu apam no nti no ɔnkɔ hɔ dada no deɛ wɔso wɔkɔ hɔ aba akɔyiri ntoma afiri sɛ wɔkyerɛ nkwaraa no a ntoma no a wɔn nhu nti wɔn a bɛwia no ho aba Abuabugya hɔ abɛyi ntoma sɛ ɔbaeɛ no na nana Abuabugya adi kan kuro no ɛhyɛ dɛm mu ɔhyɛ dɛm mu nyinaa nso so na wɔkasa nti wɔkasa no a ɔhene bɛsɛ bɔhyɛ dɛm mu ɛna nana no mu anim ɔmaame akɔdaa ɛbɔɔ n'amaneɛ sɛ nipa na wɔyɛ no ɔhene yere no wabɛsena bɛhyɛ dɛm mu ɛhɔ ana ɛneɛ wɔde kasa no firi dɛm na wɔde ba abɔntere ɛneɛ nana no mu anim wɔkasa yie deɛ ɔyɛ wɔso wɔyɛ bɛrima wɔn pie wɔn no si yaa wɔsɔre yaa wɔse a mɛdi mo ho yaw paa nana no mɛdi mo nyinaa ho yaw a me maame funu aka firigi ɛno deɛ mo nka ho hwee na mo frɛ me a na asɛm wei ho ɛna nana no mo frɛ me ɛneɛ asɛm mo mfa bi nka ho na ɛnyɛ kakrakaa na mo mfa ma me papa ampa so saa mmerɛ mu na yɛwura ɛkɔ South Africa ɔse mo mfa ma me papa na sɛ mo ni mu a
mo bia entimi nkamasem gye na na makomhene ene me papa ngoa e betimi akamasem e ho ana ogyina ho na na kan da se na ye wogyina ho ye de so se ye mu bia entimi nkamasem e wogyina ho ye de e ho ana o friend chiame se chiame bi mu na wo mutu tene ya se be wode kasa e di tisi abontere e de ekoi e no na se be e wo mu a ye twa se na na wada wo ma yewura ebenya mu ekwan na ma friend se ne na no bi ekwan e de ama ya du so mu do se na de minim efa ho eno woni abo ko abi tu ya no wi na se dance ni bi obeka bi atuso a tu de to bona yin sam na no why Madam Maja and I have it like asem PNC wa Abuja I na mo asem no na usujina mu me ma me ne na busu abayi oba fa me dia bi na se obo bi chido o me kume se do kume wo fa na o ya emfa na me aso ma hu susu no eti me hwa wo ti na me hwa o ma ya ko ne ma ya busu bayi na se be ko me ko me ni nua me pre me ho na me ko ma je ya ko hin eti wo mu anu apapọ na me ne wo mo na de e me ja ne me wo fa wo ti akontu anopa obom paye no oni mi akasa be 8 hours enumre wasa fra be oni aba na say ya obesai niam ko na baba yi support no enti asabu aba otumfo ni mu ama na bebebe ahu mu a me ne gifo bebebe ya problem ya betie yi abo ku chagi bia ti be bo be cha be ma me no abesi da me na akasa na de bia o bitina me shia me no a wa o tina besi da me no Uda de bia wa ma me ni mi bo basa ana sa mo ahene je se be bia na hia hene asem biansi na nu ya no tu fo se krono e ya be ma kru to ba trans kan ka se da papa chire ya ko e ba hu se o de busu aban mo ni tu to mo le ko de ka chire be se o tu fo na ka sa se mo ni tu je ho na mi hu se sa tu e bo asia ende ya itna he bisi ti bi dansa we didn't answer because over that cast as of the day. Me ma me your catch them says we need to busa o ma me pan. O fi ada uso abitri mu what papa. Na me chere. Abo Abuja. Me ne oba me na ebe dia. Ni nim kan gas bia. Na busa. Ma me mi kura krata e gizet o kan gas. Ana sa na otumfo aka no. Sa me kura be se kan gas a. De me ma me no we tu we say. Kan gas ni so do dia Abuja na ye ke papa se no. Na ye brother be fi a wo ade ba e wo sa pra pa bontin na bontin no he wo so me ana wo so wo ya bidi agbona me ni abontin no he no otikrodu odi na busuafo niema a wo mo ya me no ena se petwa na je ba ma bibia ba be fie ba be dui abobida ye ni ahimfie ya ahimfie ba sisi ana ho na krache fuyi eti enti me ba ohema ma me hu se ankapo fa ko no e ko jida ti me ko na me ko chi ntuni me course no crash for the pay ni pa 40 ade o mo ye me no na no o ti me hu se me happen ohele pan ni so started se go bisi ahin fi go pro no na 8 blocks was starting big akra ti me ma me catch them say ya o dwene adwene kase ya pese chichi pro no an hwe ya wo kunti ye de da wo hene ye na bi na ti se fi no ba na pese ahin fi da bi me call mo no na ohema ni kunti hene aton asase mo bi nwa sa ma obi a oye powerful pro no na me ba sa de na ya to me friend ma me say ah ma me na wo sa bi obi a oda ya o ya wo na wo to wo hene jabade e na so wasi dan akwisi ma wase asase me bo ohena manie esika so ba bi ya otu fo jabade be hye wa bo buka ni opposite na me site say aha na me sia bi ya ma na we need to move from before kasai me say dem in before about the door in me chia me there ni ya le ekubade mo so there pa chere na ko bebe na anu ya officer for ma asa be pa che obi na fa chere edom Abuja papa enye oba nkonwa no a aka ba na me abre wa ole na be ko na YouTube be ade nan ti bi go person mi pare wa du ho ohema tie hwa na omo hwe no enti ma me bu free e na anu ya na ko se do me se de trache na me say cameras for my police for be chill am I ko ho asema me na me be chill and we see be bia na me police for no
etwa asɛm so wabusua yi ni biribiara meka kyerɛ wo wontie afei deɛ yɛme nkɔte a mekyea me no bɛka kyerɛ me sɛ wowɔ fase sɛ ɔno ne ɔhene ne ho busu a ɛyɛ woa nti yɛnka kyerɛ wo na yɛkora no asɛm na ɔka kyerɛ yɛ no yɛhunu sɛ yɛatemmudi nti yɛntumi nka kyerɛ wo na deɛ abusuapa yi abɛka mu saa mmerɛ so na abusuapa yi afrɛ na ka kyerɛ me sɛ ɔhene yere yɛnti a n'ani bere deɛ ma a ɔyɛ deɛ wɔyɛ nyinaa no ɔdi Kumase dan na Kumase dan a ɔte mu wɔ ahwea na yɛ abusua dea yɛwɔ fa dea de wu yɛ mbɛdi n'ade ɔde bɛtumi agye yɛwɔ fa nso ɔgya dan mmiɛnsa nti wei deɛ nkɔgya ma abusua deɛ abusua nyinaa deɛ ɛdeɛ ne ɔhema nko adea pɛsɛ maame a ɔwɔ mi ɔno ne mmara deɛ ɔkɔ deɛ ɔdi maame akyi so ɔne sika nti mɛsi na ɔwɔ Amerika nti biribiara ɛba wɔ ɔhema ɔte yɛ kɔpere ho ayɛ dɛn mi wɔ fa se ɛdeɛ dan no yɛ abusua dan nti maame nhwɛ ma dan no ɛnsɛe wɔ ahwea na ayɛ basaa ɛdan no so paa nokura ni mekɔɛ na menim sɛ ɔkora no toilet kora bi ne hɔ nsuo kora ni hɔ ɔhema fie makoto nsuo matwe toilet pia na ɛyɛ old na mayɛ new one mabɔ ka mede abɔbogya nsase bɛyɛ 7 ɛdabrɛkyi fie nyinaa kam paint a mene painti saa da no deɛ kaeɛ deɛ mehu yɛ ne sɛ mebaeɛ na abɔbogya ahemfie overnight na yɛapenti sɛ deda kɔkyerɛ mu wobia sɛ na ho ayɛ de painti nso wobia atoto ɛyɛ ɔhema aba na medaa na sɛ sɛ ɛwɔ ma ha yɛ fɛ na kɛ sɛ abɔbogya toilet ɛne primary school toilet ɛne hospital toilet ɛne kuro no mu nnoma bi a meyɛyɛ no abusua no mpɛ mekura magyae m'abusua deɛ ama meyɛ abɔnten adwuma nti no ɔbɛpenti biara maate bɛma m'ani akɔ nso deɛ sɛ meyɛ no nokura ni ahemfie no adeɛ nkama starte meba abɔbogya man from tete abɔbogya no toilet abɔbogya hospital hwitem baako abɔbogya ɛno bebree ni wɔ nsuo ti panyin yɛ a mese menya ho sɛ Mr. Eje ɔyɛ nano secretary Mr. Ade kɔka kyerɛ me sɛ nana ɛno yɛ aban adwuma ɛfa ho nkɔ ho kɔda kɔsi wɔ ahemfie nti meba me ne nya aboro sɛ ahemfie me na mɛda mu na meda ahemfie na metwam kɔba na kuro no mu ne hwee ade fa so ɔbɛne wɔ so mɛtu kwan I'm well exposed nti mɛyɛ saa na mɛkuro na me adom matumi awie abɔbogya matu nsuo 7 ɔhɔ a yɛbɛtumi akɔhwɛ yɛwɔ flashable toilet 32 ne nyinaa wɔ abɔbogya yɛ a ɔhene bɛtumi atu nipa akɔhwɛ ɔman ne wɔ pickup ɔman ne saa wɔ payload a yɛtumi de twi asase ɛtumi saa de asiesie kuro no mu mama abusuafoɔ no nyinaa nam sɛ me maame atɔn 450 a atɔ wɔn tiri mu no ɛkwan a yɛyiyi yɛ no ade hyɛ nsusu pɛ nana no nti wɔn nso nko ara bɛyɛ 350 plus yɛakyɛ na otumfoɔ deɛ ɛne ɔhene deɛ baabi ɛda no fɛrɛ bi kɔwura mu hɔ a yɛnhunu me maame ne kontene ɛne soveya datumi atɛn ne nneɛma ma ɛne so abiri m'ani so ana mede pam soveya na ɛba to eduabɔ n'asɛm ahemfie hɔ me maame aberewa ɔna ɔte hɔ me ne ɔhema na ɛwɔ ahemfie hɔ ɔhema ba bɛrima baako ɔyɛ tikya ni ɔmfie hɔ ɔyɛ yɔn boy fɛn koku nana boku ɛyere ɛyɛ tikya ni ana yɛ transfer na transfer aba abɔbogya gɛɛ na ankasa maame ne nua maa no bɛyɛ mmiɛnsa ne nua baa baako wɔn nyinaa te ahemfie hɔ ana ɛnìyàmɔ ɔho na ɔmo yɛ kyerɛ me saa ɔhema ɔte ahemfie hɔ mɛba na fa ɛhyɛ ha mɛba me dan no ayoyo ɛmo nsuo na wo hyɛ ha ma aberewa yaw ɔba ahwɛ fam na n'ano ɔmo de ɛwubi bɛhyɛ ha ɛhyehyɛ bi na bi me kura afa me so ama me ho yɛ ti di na ɛma ha ɛkɔ so a bɛyɛ 4 months afei deɛ yɛbɛsa baabie mu a pɛtom akonnwa na ɔmo tena soɔ eti asɛm na baako ayera yɛbusa obiara a ɔso ɔde wudi yɛnti a maa mɛtumi de camera ɛbɛbɔ abɔbogya no me camera ɛnhwɛ obiara ɛhwɛ pɛtom ɛne nkunadan no sɛ wobɛbɔ nkunadan no anaa wobɛkɔ pɛtom biara me camera bɛhwɛ wo me maa mɛdeɛ ɛbɛbɔ biara ana ɔmo de asɛm to m'anim fei na sɛ mɛba ne fie hɔ deɛ nyankoma de bebree nti baako yɛ hɔ deɛ frɛ me sɛ me maame akɔhyɛ bɔso no wɔtwa ahwɛ nti mekɔɔ na dɔktafoɔ de nsuo asisi ne so ya ɛmo ne ayoyo
ɛne nneɛma bi abɛhyehyɛ nyinaa wɔ fie hɔ ama megye nsa na megu nsa ɛsɛ na no sɛ me maame wabrɛ me ho ebedi adeɛ kora bɛtumi kora ama nakɔhoma da ɔtɔn bidie ɔno akora wɔ sika ɛma ne ho ma ne nkɔ saa were na yɛ awerɛ ho sɛ na megu nsa na mesu na no ho mmɔbɔ dehyeɛ nyɛ dehyeɛ dɔ adɛn na adehyeɛ tumi kɔfa du sisɛ wotumi ba agu na fie ɛbɛyɛ saa mo nyinaa na wotumi tena ase monsɔre na meka nkyeɛ na megu nsa mewie na mefa pɔmpa hyɛ ɛna ahemfie no wɔ fɔɔ kwana se ana ewie ma tumfo a memehu sɛ ɛmosansa wɔ sɛ akwadaa no ho nti wɔn ho na sɛ wɔto yɛ a woyi atɛ no ɛkɔto kunu bɛrima mu ɛna sɛ wofa ɔnya no fifo sɛ bi dwa ana me sɛ ɛsi saa me baayɛ no me amele na atɛ da so ɔmo te so yɛ ɔmo atɛ no de wɔ hene sɛdeɛ bɛpa mɛnsi na atɛ da so prase ɛtɔfɔ na bɛda koro nya atɛ da so ɛna yɛ sɛ bi wɔ asante sɛ no ɔmo te so ɔba yɛ koro nya atɛ da so esi hɔ wɔso obi te so deɛ wɔka ɔmo te so bi nua na yɛ te so adeɛ a ɔmo yɛ a ɔmo te so a sɛbi ɛma ekyi na kɔ enipa so ɔmo ahemfo ogu hɔ ɛyɛ mi dɔm ɛdɔm na ɔmo yɛ mi na ma sɛ no ɔnyɛ ɔhema abo na sɛbi bi tena si ɛbɛn na mi bɛ tena mi nkyɛn na mi bi hɔ na ɔhema abo bɛ deɛ ɛbɛn yɛ ɔmo nkyɛn. ɔdi ne nyɛ atum so ɔgu nsa ɔdi nyɛ ɔdi atum so ɔgu nsa sɛbi atutu nyɛ ɔdi ne nyɛ atum. Ana Israel am sɛ baako pɛ n'aka n'anu yɛ a mi dansi de ne na sa maa yɛ ɛne sɛbi yɛ na adi na na mɛ kɔmɛ ni asɛm yɛ de kɔ ba na mɛ kɔmɛ ni hɔ ɛmira a ɔmo si du abɔde yɛ yi asɛm ba yɛ because yɛn nsɛm bere ba yɛ na ɔhene ka na ɔfisi ɔka kyerɛ yɛ sɛ na akɔkora aboto yi na mu nya asɛm anka yɛ ama kɔmɛ ni nti mi kɔ abɔ kɔmɛ ni hɔ ɔmo ama kɔ ama na nka mi wɔ fɛ yi n'anu yɛ a ɔbɛgye atum ɔkamra ni hɔ n'ɔsan ma hɔ sɛ aboabuja kuro de yɛ ɔhene yiri kuro na sama busa do mpere mmiɛnsa na ɔsi na mɛmɛ tia na otumfo aka asɛm sɛ yɛ wɔ faase de hwɛ kuro so na wɔ busa pɛrɛ nsa bɛ na ɔka ɔsi ɔde kuro no ɛyɛ ɔhene yiri kuro ti deɛ ɔhene aka no ɔmo fa nyɛ di ɛno ne nsɛm a na ɔmo kasa maa yɛ na mo fere na mi ko yɛ firi sɛ adɛ na me maame ne kyia mea no aka kyia me na hɔ no deɛ wɔnhwɛ ntia wɔ ho na akonnwa na abubuo na ho a ɛno no mɛde yɛ dɛ saa ne kɔba ayɛ do pɛ bi ɛno na yi ano ɛno nya no na mi yie sɛ deɛ na ba wuya ɛgya madam a moto baayɛ no asɛ baabi a mokeka nam hɔ baabi a asɛm a aba wɔ no ne ne maame no ntam na ɛwɔ sɛ mommyɛ hwɛhwɛ ɛdeɛ sɛbe ɔne ne maame obiri kɔgya ne maame ampa kenka ase ansa na bɛrima no kɔhunu aboabugya na ɔbɛfa ne maame kɔɔ deɛ no ka deɛ nyɛ biribi na mmom asɛm a asi wɔ namɔhwɛ ɛne ɛyɛ den a sɛ baabi ɔtie bia ne maame deɛ no ɔno na ɛhwɛ so nyɛ na nyɛ no ne yɛka sɛm abusua no mu sɛ no ante akɔ ɛsɛ na mamɛhwɛ ade kora asi ɔne ne maame deɛ wɔ mu te ɛyɛ saa agya bɛkɔhwe bra wo ne ɔmbɛsi wo so bra bɛkyerɛ deɛ abɔ w'anim no deɛ na ɛsɛ bɛsɛ kɔbɛ mfie mmienu wɔ hɔ nam wɔfa se abɔbɔgya hene baeɛ sɛ wɔfa mene me maame no ho nkyɛm nsɛm bi asisi na me maame kumaa afiri mu a abusua no akɔ apam ayi mi asi nkyɛn mene me maame sɛ wɔpɛ sɛ ɔmudi na awɔtwe da me nso mentumi ntena ase abusua no nyinaa hyɛ m'ase mentumi ntena ase ma ɔmo nni na awɔtwe da wɔ berɛ a mɛmɛnka ho na msemate nti ɔno ara hɔ ba na megye nnuabaa no namba na mefrɛ no ampa woba fie ɛna mɛtu n'anim sɛ maame asɛm a wɔba de abɛto m'anim ani sɛ ɔmaame kuma da fam moakɔ apam sɛ na awɔtwe da moma ne ɛma seɛ dɛ saa na ɛteɛ ɛhɔ na ɔbɛka kyerɛ m sɛ wabɔ dua na sɛ dua no bɔ dua sɛsɛn no de sɛ deɛ nana mo kyerɛkyerɛ mu wɔ ha sɛ yɛɛ nam so aka amate ɛyɛ den a sɛbi asɛm ba a ɛtumi fa so siesie fie na sɛbi asɛm no akɔduru meame ba hɔ na ɛso wabɔ mu aka kyerɛ mo sɛ saa wabɔ mu ne tumi ka mo asɛm deɛ a ɛneɛ na mɛtena ase na mɛtie na deɛ wɔ mu biara yɛsiesie wie a makɔsrɛ ne sɛ ne yere aboabogya ɛne ne ba asɛm a ɛbɛtɔ ɔmo ntam no ɛda worɔma ɛtumi ahwɛ awie
ya ma America kyerɛ me ne sɛ ne nua bɛrima ɛyɛ abusua pɛn woni ha eti gye sɛ wɔde ne di nkɔmmɔ ansa ɛnam sɛ nyɛ hwee maka amate kɔ na kɔbɔ namanneɛ ampa wɔ hɔnom na abusua pɛni ɛfrɛ me ɛfiri baabi a wɔwɔ yɛ Holland ne kasa yɛ sɛ asɛm aba yi sabi fie manson ɛmfa so bie ma maame pɛni sɛ da fam mo ba ti akonnwa kɛseɛ so na sɛ yɛse na wɔtwe da yɛ ma ne mmase a na yɛdi ne sɛ eti mbra na yɛtie yɛ mu bia ampa ɔmo bae mesa frɛ mo fa ase bisa sɛ bɛma yɛso wabodua ɛte sɛn ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu na msom dɛ mate sɛ duabɔ mu koraa no a sɛ deɛ ɔkwan yɛbɛfa so ayɛ a yɛbɛtumi asiesie ɛberɛ a me nuabaa ne ba bio na ɔne abusua panin na mde asɛm nyinaa to wɔn anim ɔdaromade ɔmo ka kyerɛ me ne sɛ wɔn asɛm nyinaa gye sɛ ɔyere panin na ahiahene ɔno na ɔma ne kwan sɛ ɔnka na mo sɛ nyɛ hwee na ahiahene metumi asrɛ no sɛ asɛm no aba me hɔ me abusuani ntimi siesie a ɛyɛ yie ɔmo kɔ aba na ɔma bɛ mu yae adaro abusua panin ne bae ɔbae asɛm ka kyerɛ me ne sɛ asɛm no deɛ akɔdi sɛbi ɔmo papa hɔ nti ɔmo ntumi na ntena ase ɛnka asɛm adaro mde da ɔmo ase ayɛ a mede gya ɔmo kwan ɛgye deɛ kɔsi yɛ no yɛ asɛm no ɔmo ama kwan ama mɛntie mu asɛm biara ayɛ a ɛwɔ mu sɛbi ansana kenka ase bɛba wo na adi ka akɔpɛ ma Yom. Yom. Ebuanu akyire ansana ɔno obiri kwagyan no kofunu ɔyɛ bɔfoɔ ɔkɔhu baabi a yɛkum nam aboabo no agya Yom. yɛkum nam nti ɔbɛbɔ ne nua ba amanneɛ wɔbɛbɔ amanneɛ a bɛka sɛ ne wɔ mu nkɔtra Yom. na wɔsra ma sɛ yɛnyi nipa baako nhwɛ nkenka ase ma no Yom. ne nua bɛɛ de ne kɔ aboabo gya kɔtra Yom. na asoma wo mo kan nyinaa we ai se ono ne de ne koko na ni tua wo to so ne na anya Yom. Debi. Yom. The tua wo to no na anya kra. Yom. Yom. So be fatuo na wo to po wo ti akonya so wo ko tutu aye de Yom. Ha na ka won ko anti tuo na ade be we ho se wo ka Yom. Na mo kɔnsi de ɔkura se no. Wasam te sɛ de ko tua wo to sɛ nyɛ so anya ne kwa Yom. Eja me kwa anya ne tutuo na so me dia bo abuja ma sɛ hwe wona akɔ tutuo sɛ Yom. de ma wona akɔ tutuo sɛ o de bo ho ba Yom. Wo tutuo no ho na wo de frɛ no Bo ti mi ka asɛm kɔ bo sikadwa di So we take that ɛbɔ sɛbi bɛbɛ di. Yom. Asɛm bi ayo me na abaka kyerɛ no Ejo adama baabi adem kɔtran me ma me ne me wofa me busu apanyi ya tamani me na me Yom. na je fie to ne ko bi so ya zan kwa na wo be ma ha Obi na ni so wono. So wo sɛbi brawo obi a no ɔno ɔde bɔ na ne. Na sɛbi brawo sɛbi rachi mu sɛbi brawo bae sɛbi kɔtran ke kanse asa na bɛma no ɔkɔhunu sɛbi ɔbu na gya bɛbɔ sɛbi ne nyɛ ba ma ne a ɔbɛbɔ sɛbi ne ba ma ne ma yɛ sɛ deɛ wokɔtena hɔ ansa na wɔyi bɔ na tena ke kanse na ne nyɛ nyinaa kɔtena bɔ bugya awo na hwɛ ɔma no ampa na small party sɛ deɛ yɛ kɔrɔ no a sabi wo hine ne be man na hwɛ hɔ man so he bɛma na hwɛ ɔma no ma me te hɔ abo abuja se bibi na wo a no ma me na abo na man e bibi emti ko nya ke ni sa asɛm bi aba so yɛ nya sɛ mo ma me na me to mo kura de mo no so so mo kura de mo no so abuja panyi me bɔ so mo panyi sɛ me kan mo a da me ka kyerɛ mo no so me kan mo pa mo no so so ka ba mo no so kakra bi mo pa aka wo kakra bi so mo aka kakra bi ana na sɛ mo ko sai twa mo ho si mo ho wie no me ono ne koko no na ɛha so koko na tutuo pepe na wana
Sabi. That's why the bra. Kuku ni a inti de be obedi for. So what's my de kuku no no akuma no. Ready for. Ona wo ma me wo buaku obuja benyin so aboko mo buaku nyesa. Sande sedu. Na me am tie so a wo papa ni me nyam na abaka chef. So ma me wo buaku obuja benyin na bo buaku. Na sabi etutu. Wo pa so ha. On nyam so boda mane. The prayer who mamma no one who knew about one or he never rampa. Yum. I saw a cunyan or yes, sir. So, Bia said, you know about one. Said, well, hey, I saw one of the show. Yes, sir. Yeah, the airport, the Akuyan, I mean, who you airport, you say, I saw a cunyan who cry, the old candy, I think, and a collaborating on also, what far to so. Yum. It's a sum, I mean, oh. Yum. This is a dog as I said. Aso ko nene na wabuno na mo akola bi ali ayo data so de wabuno e mani nsipi mani hunu e no pa na dance mo nsa no ene na me na asemato yo so afa fi ya ko bi asabi e da bana tase na wuti bi fa bunu dia ene na ne odo mo bu e ba nyina ya abuja wonye ene wo hine wo so otu na de so se no ba nyina sabi pa bi aka ho se bi Ka on kana mintie na mi hu so no ntira sem sa ka no ka na tia so no ngo hu mo kwe ya ni abaka cho yesu abaka cho yo to nyina e hu video ze bia bi abakire mi o si tu a wo jina ho wo tu pepe na no e hu se video bi abakire e bia o to na wo koba na koba me ho ha photo do me ho ha so okoko de kasa ni ke ba ni kuku yo ajame yo jaban ka che o hina ire mam yo enne de asime ni mu so no enye enyina so bia mo ba nyina mi so no wa ye nsamfu bia enye yo aga nen kwa me pam no so yo so atia na mi tie mo nsam tie nsam akoye ntia ase bi na enye yo so atia ntia ase bi na enye yo esa no ko dem ne hyehye wi na afem di ma no to na mkese free na ekro di obetre bia obekodia na afem hu sei yo na sa sem ni bibia de wesi bia ye hyehye ma na nyenye yo na so ni bia wate Japan is also the bedroom na sem ni de boka di na ni dia so bia di na mu masabi etuo tutu ono na mahu yo Sese muka nyina o ti twa meto ye no wa na agobo charge process dia bo yo so ka so tu nyina se wa na paja se bi tu gwa bo bi o so tu bi ye ko report police for brave mo ye jai se ko report police so bi ko se jai no na ka me pe charge the police for brave ya charge no se won gwa am the just of me say what na charge no on the police for the na kodia any can diga go do asem from akonya to so ka police for go be charge no ko be na say I don't hear no otumra bi the dey go bi kura no a na ko that go say dey for na so na ko be bi me nyina so bi asa sanje na me ka say me hu ehi ya kana asem me fast me kana pontin fanka so then no problem be na bi so na sesa tamamre sesa remember ko ko so what baby yo me ho ayi wa me te o ye baby o se amu asase wa nya no o se ma ye se we o so wa nya chef za for the ma me na wa fa ma yo e ye fiasem yo me se me fi mu what it madam be na mi tie ni nyina yo e ye fiasem eji ona me yire so mama na sa say wa tombi won tombi aha me brebe took ma se boy mama me ma be ku asa that's it onu mom na menya kasa kira che wo monim yo